Said ya nananom asantememu no nana ye krubia woda wonde tenase se bi omde dwedwene wo man no ho ya na de ero santehene ta kan se ada se ni betwam sa ada na hene yenso ebetwam eno nti nano ya wada na Barima Kuntenase Barima amankwa aduna na abebio wone ne Kuntenase man tenase na no mo dwedwene Kuntenase eho ensem pi na egu apono so na omo hwe esiesie ensa asesem na afen so emu adehesem na ensem ni bia na eda apono so no efa Edwenase Dikro eho na Edwenase Dikro na wowusu kutiri ampem na ono so ne nsem eka ho esanse kwadu afoforo no na edoso de edimu akotene pa ene se de na wowusu kutiri ampem ebedi na ade se Edwenase Dikro no na wadi kan ato asase ano so mo ye plot na makomako edu enkono edu nwotwe kwaton de ama ebusua bi dada a wo maye ho nkrata na wo ba ye no safa Kuntena ono so fa sebu akwanso ehunahuna eye ebusua yi no agi sika so be ye krata foforo de ama mo krata no so wanye na asante mra ebo asase ho ban ne kire se Dikro netumi se oton asase ebro ikabaako anasa asase enan ebra ni wura sebi wo hye na se no wonnim ho hwe esanse se eburu eka nan we so eka no na se ye koye kanumu anesa ewo se ne panyin no anasa wo hene wo so akere no no odi koto nanimu na ho nkrata sem no wahwa ye na nchemu miensa no so wachem ama se bebi akwakoda de da ena we nso so no na ya asase tomprenu se ye mprenu nso so de a eye santehene eye ne chiwade ade eye santehene chiwade nso Kuntenase eye santehene wo faprakope nti ono nso so eye ne chiwade na enu na ebusua no efa asem no ena omodo ko eye santehema na santehema ahemfie na enu ena Edwenase Dikro esa kodada Kuntenase mpanyimfo mienu ede won eka no ho ena won omukọ santehema ahemfie ena omukodwa ato ase omode Barima din Barima Kuntenase din ekọ sere Barima na asoma won se won ni asem no emrefi amane mu no so Barima nua prekope ni nua ba prekope ene asantehema eno nti se na asema ba na efa na panima ho na se benim panyimfo aba besere se Barima so won ni asem ne mra ni nua bema no wontimi nkasa da bi oyi asem ne ma no sa asem no nso kọ santehema fie won kọ kan yi asem na banim nara Barima nim ho maache eno nti bi o mu yi asem no na Barima te na nam so ma Barima butu empanyin sa empanyin na o mu kodi enimu no obutu o mu nkonya esanse o mu so akere ne se o mu nye hwoti hwoche eno nti so matimi afesebu akwansa kwa kwaye de won aye ne de a na ekame aye so mo ya to wo mu sebi wo mu nso ya anesa aye butu mpanyin akonya ya omuguso omoka nti omoka o masem no so mo bewie na omo afre Edwene so omo afre Edwenase Dikro na ya ka ne nsem no so na ehonum na omuhu se oba beto ahye Barima so a Barima nam so editu na de so omo yewro ne nemu mpabo asese Edwenase Dikro wonye Dikro bi mu a wonye Barima Kuntenase se bi na penima ne kwadu bio ne se otimi efa no ho ekwa yie ebra enye Barima ne soma no amani asante amani mu nso kire se Dikro ni tumi so tu benchene Dikro betu benchene a na yede se bi ni wura asoma no na ode na kade akan ho esanse se wo soma wo de a na se bi ne chacha kese mu ena wo betiiti nti wo be kɔ ne mmemmem na nso so we de bi
Dikro mpa manie mu no Dikro afade wo beebia e wo beepem sanso so ena brempon so na afade wo beepem ena manhene so afade wo beepem de to so bio nso abrempomfo no mumpo ebi wo ha sebi ombenchene no ebi de do so sen bi ebi mpo wo ye Dikro wo ye sebi wo ye brempon nanso so no onya apakan hene asantembra no kuro biara ene akonya biara ewo de ka no ho ma ne mu eyedru Dikro mpo no ene na bibia ye bibie anyi sankakane no Dikro enutumi so otuchene eye saa na tie enunti ohini Dikro di otumi tuchene otumi tu benchene nyina anansen mpo won kasa sokwan mampon se bi kuma se nifa na deduanan no wokoye de to so bio nso bibi wo ho no ma na bibi wo ho wonyina ahia ne wo so wo ba niema wo ye na se niema wo nsem no wo ya manani atra ne ni nton dodo na no o mo fra asem no mpa wo ba no nka amane mu no se sebi ura f2 nsa fra mu a modi kan betena se ansana mo na mo betwen mu ura ne mu ura ne betwen mu nanso ye de ebusua ni nyina baaye nanso no de wotena ase dwodwo no ho akira ansana wo ba na wo baaye no nso wasade mrante nkenti na wane baaye sanko ye na adwene se wo ba beka sebi Barima Kuntenase ne wo faase entam kese na ye ade ba kwa ya na ewo mo ne se ye mfiti prekope enkantam enka sebi ntam kese ye bepebre na ye sua ho ade na so wa asanteni e wo so hu wa mamre no wa mane ne bra sebi entam kese ye kan entam no sebi so wo kana wo ye mu ade nyina mpo wie na wan kan kwan papa so a esa bo esa nse wo hene ntam no e ya chechedi o ewiawia ye nkan saa enu nte bepebre ne asua ho ade enu na anam so ama enne Edwenase Dikro sesei wonye Dikro biem na afenso wonye Barima Kuntenase enso apeni mabiem na mpanyin se de ekoso ne de omiyenkohwe ne yemra ensem we ni na akoso Kuntenase yimfie na ano ya wada abra bema oji abo amankwa aduna a otoso mienu etenase na ensam a abeto na namwanim na omohwe se ombetimi asiesie na ensem ni bifa Edwenase nkunya saase ho na ohwe se nka obesiesie achame ehyaase de nsem no eto eye empanimfo ana omahia anim se sabre ensem yakoso efri kotokofie ama ensem ni kodru eye asantehema anim ema nananmu bi ekoye ensem no eba efri ho bai abra ye din din ena ekoye ya na achame anim ho hwe enam so ama nanahu se saa niama na ekoso no antwe yie afenso eye Edwenase Dikro enkunya egunkunya fie no sabe ne yehu baabi a wayi afa ono na sem ne kwadi ayemfie a eye ntotoa hene ne kontin ne kabo momukoyi baaye omokoyi baaye a nana efie a no msa betan no moka asem na nini na no na achiame enim ho hwe we na nana etina adwam na obusebusa ensem no wade sobo no ebo eye ntotoa hene ene kontin ne se ene wabuto omakunya na yentwen kopem sensiesie bi ebetoyie sensiesie ne betoyie se entoyie no emu ena eye Edwenase Dikro eye nana osu kutiri ampem eda niye bi aba nanam atie adwam eno ena ma achiame hu se saa niye no enso ni ntino wogina so a otu na de so se bia ene bebe ama amane ema Edwenase Dikro bi watuni awon babo o tun fo gbadun
mesrɛ mabusuafo nyina ɛma ne mɛma emrantie mu adwuna si kuro mu nyina we enye ntokwa ebre bi bai sɛ yɛ bi na yɛ na nipa bi na pra konwa penche sɛ kakra bai na so yɛ yɛ nyina da so tie adwuna se ti mesrɛ sɛ obia kana komantu yam na mɛmo obia nyɛ sɛ ayɛ sɛ nti obi ko hunu nana akɔka sɛ tia no ana sɛ wɔyɛ me wɔfa ase still a wɔyɛ me wɔfa ase a bibia bɛyɛ bia yɛ frɛ no yɛ na kɔ so asom adwuna se enne dua ya adwunase yeni hene yeni abusua panyini sese na yewura wo yewura so ko fitie ye ko hia ko hye na mamre kwan so no ya hwe ma obi ahwachire awadwunase na sese de em achiame ya wa no ye na edi yeni ebedi achire wadwunase se baya bibia beto yi sese de adwunase wo hini ni ho aka me ka kire mo se omo ka o makoma to mo yem ehimfuni bi efa kuti kwan e de Kuntenase man hini din ekoyi asem e wo asante ma abra chiame minimum hwe na mbae no ohene na mu gina chikoyi asem bae no no fa ne se ono an kofodi na wayere no ho sensena asem no ye hwe ni cases bia ko back ya nya ponchi sem bia se be na nya mamre ne amane se okum ponchi 32 ti se nyema na ekoso na etai se ewra hwe hwe ni nya no ka se obehwehwe ye to yesa fe ne dwada no wa ma na hefo no mo ka ho ne de sebe chiame bo mo ka do me ye na se ni amo ho bo mo ka o de wa menti na ya nka na asem ye to na nipedifo so mo akọfa namba ene na oba ene transikwa no ni ho sabe wura transi na ka wo ba ka maninya nanso na chiame pese de besinti no ye hwe ma ne transi o transi ka ka chiame ma ne ko gina ho se ensem na ya no gusu no ye ne nsem no ana ya no gusu to ko gina na ye wura hu se on de onya musa na hwe nti no ultimate pass judgment bia won so nya che se na nanu mienu na omba ye na obodo mo hu wo manim no ana ye wura se obutu o makonwa o mo ko tena chire kakra na sabe mo ko sua de no mo nsambra eno ne yakwa akɔhwɛ aba no na sɛ de yɛkɔ no na eni enyan na nanom sɛ yɛtwede mpo nyankopɔn yɛ adom na nanom dom na sɛ yɛde akonya mamoa ɛyɛ amom yɛhwɛ akonya bia yɛ sumdwa nso so yɛ ahobrɛaseɛ ɛne yɛde somo sɛ wampɛ wo bi obɛka ho na wantu afutu pa da ne da obɛkɔ ante ade ɛne so bi ne tu fum a woyɛ de woyɛ yɛ no a ene wakonya abo sa wonua no nam ne ba bio enti ya mom yenhwe ne hwe ne ye nya tumi ye didi nipa so ye de sum nipa na nipa nso asom ye yemfa ne nipa so hunhunu nipa nya kakabensem do de tumi ma wo no wotumi gye ne brebia sa na tie enti ya mom yenhwe ne ye medin e de ma me fozi enti ye hwe na nanom mpani anaze mpani o makai ye hwe bebia suicide board ho no ebefa se Barima Kuntenase ebetu wade so ana so se wode wonti ebeche wo medin e de maame fosia nyame ya adoma ebesenhia makramo